Me bosom da toso so afempimi no ne aduonu mi no sinie arashima ma no sia boy ma munyina ajo ebro so sen me no sia kase boy aboabo no ye de be som wa mamre kwa so ne nsem dro ye de ba no hyere nso yi ne mo betie no bi anie senior lecturer ye wo Sunyata Technical University dia todwa cho se wom se mpontunum ekoso wo sukuu ni mu die na soso no wo mo ehia empanyifo mo a na krobia sante kotoko hina opem so se tito otoso mienu akokasa dia fa free SHS ho a wo chese baby ejina sese no si anye ntutuye ya mrante ne mabawa e ba betene fie munye adwuma ye no ebedo so pa anya yetetie fra sante ba kwa kire se ofo se kokoben asore ba kwa wo honom akronfofo bi akọbo awuram akọwie mu nioma nyina ma meka sei curtains ahodo a nese aso dem wono wonom ayiya ka ho na pani kwanche for da kuma farms ya no e de afutuo akwa mrante ne mabawa e wa adwuma ye ho yebekwa nkrofo mama so Afghanistan manu yebewura mu na ne yatete kire se wa hyasronko aba se free na de kro wo ye oba na wa Afghanistan e wo se wokata wanim amsanfo weni afoforo pini akekese ene ne se kase aba bia wo bia na nwumre ye ba ne ye dia ba besom wo ye ne ye som nwumre na ye obo amali bia bogamene akosia eje wakode afi ensem no emunchemu eni ye shase de free crop bia sante kotoko yin opem so say to otosum ye no danso tipe so da ye panatena ye se ne ye monemu sam de da no crop bia sante kotoko ne akwa kopi America bonten so ya wo mafahye bia matudi se Memphis in May a ekoso no wo kono de no nyam akwa kotechiri na akokasa wo university kese bi e wo America bonten so a wo kire se free SHS no amampani na nadodan kwakufu ado wachima PSA be ma board ade ba ye no abopa ama ye mrantie ne ma ba wa ne ye mane nananom a wo mo anya eye free SHS mawura no ene pim ya ebo apagya o monim die mu na ade ba ko wo se yeti ye ne hwe ne ye me ye ni ko ho pa eye nkwada no mawie free SHS no na se ne tiri ye onya nursing training bi ko onya teacher training bi ko onya university bi ko a na owia nkwada ne ye de o mo fa hinie enwuma be no wonu mo kwa ye wanwe ya na mrantie ne maba wa wo mo eba betena fie omunya adwuma nye no kwa akodoso pa we University of Memphis ya e wo America bonten so na krobia sante kotoko na omoto nsafre no so o meka samfa ne ma wodo a abayi ade aba pagya mrantie ne maba wa wo mo enim de ene o mabrabo mu no wo chese free SHS ne de abo pa ene wono no sei sabre no wo kai se otumfo education fund the car no wono mo bo won kwada ho epia o mo do mo ko free SHS ahodo na nya asem ketwa na so free mra sa ade we ba ye no abo pa ama eyi wo mo ade afi wo no mo a sese baby o mani wo se nkwada ne beto aso obeko university obeko e bia teacher training college ana se bi obeko nursing training college na nkwada ne wi a ene ya ne mpempi akwa ya asem no enti si antie ne yanhwe na nkwada ne anya ntochi ama wo no mo a mrante ne maba wo beba begufia wo mo enya nnwuma nye no ebedoso ye papa. When we ascended the institute 23 years ago, we proclaimed education as the ultimate priority of our reign. Veterans of our priority, we established a foundation to support the education of children from poor backgrounds. It has become, so far, the largest private intervention in education in the country and has provided to students who otherwise have been deprived of basic education. Among them, persons with prison to serve as ministers of state and justice of the courts. Now the current government has introduced the free education up to senior high school, which now ensures that all Ghanaian children from whatever background are guaranteed free education. Considering the value of education to the nation, this must be one of the boldest policies of the nation. But it also brings in challenges. It's a huge strain on the national budget and raises further challenge about the creation of jobs for the increasing number of graduates. I'm sure the brilliant minds assembled here in this audience and beyond will be reassured that Ghana is on the right path, able to weather the storm and sustain its chosen democratic path and deserve the full support.
for club ya Santa Kotoko in open so say to Tosum Unity attending Kana watches a free SHS ya. Mampeni and Adu Danko Kufuado, watch man PS Bema Boda de Bay and Abopa, and Yankwadam Pimpim Pimpim, and then Yamukwe Aquacusimu, and the Enphone and PPC and DC, so Tintin, so Titia, so Coco, so to be a copy. Demo Machira some, and a San Quadani we are, and you ma ben ye Pediama Womo, and no, and Aqua Crobia Santa Kotoko in ne Dajina, watching Penny Fortune. Dr. Yabua Esiama ye senior lecturer ya Ukosunya Technical University wo de montinti maye papa wo de ato gye se wiase wonso wonso no ni pakro ye yankwatie dromran so no ani ahan so na aka nwura mu yi ye bedo ne akwakwate ni nyina na akwakogire ni pakro ya so ne sane ntiri won mokoto asere se ene suku ne bebo aze e wo sunya ne potam wo no enya finhia makomako aduonum enum na so ni pone aduonum wo honom ye wo se mutimi de bosika suku ne ho bra ne sane ntiri won mokoto asra de hyenom se wom sa ban no ye na famu de sane be ye suapon no betumi afa ne toma pafira na san so gira na so de na so nya da nyina da eno betumi de wani ato ban no so akoye la sulala akoto apa ban no chewa se wonom wo wonom ne sane ntade hye bia nyankropo twedi ampon kwam tibrikisi basayi adom wadom atom nsam wonom so nya bi fam wai sane be ye asunya technical university suapon no enuoma ebesa afa ne toma pa afra biu Bia me na unim se na no wo mo baye workers cry was from the least worker make list worker the least rank even including SRC obia contribute ska mandatory ya set minimum untimi set upper c mo bi but the minimum contribution obia as obia ya tum say ye tua na abonde so for so emeboy je be se sunya man Ghana for say sunya take university utua di be betua bia so amount bia no ye ma receipt ye be sa do akoto your website ya creative premium group gold group, brass, bronze, you be there. Some of them you be there in perpetuity. Until say we say best idea. There be a website. Who contribute be acknowledge say. I do say ye ho chire ya ye pesika ye suanteka you. Be boy until there be a udibe ho no na nkrofo. Until chima nyina be ru say e boa ma suanteka university. University. Yes remo and also alumni no minim members no. Who go secondary school. Why you very strong but uba university Legon KNUST ne other universities no strong. You best say the university no 55 years and chair. But you start say school ni na din na kan wa 55 years. And technical vocational technical poly and a university aka boom. What we school ho bia wa fa ho bia no. Said you tie bia no at least e wo busu afie. Nya ya busu afie mu no nya ni nyina na ye firi mu a ye daka mu ya si fie ene niema but wo busu afie no wontimi mfa wo nsa enti obi abusu afie enka say ye ofie. Enti wo pe wo mpo sunya university oba ho a wabfie enti kakra bia obenya bia no be contribute na di receipt na so wudi nko site no bi na hu se wo so boae be brana be contribute na school no enya udu on ma ho fe na wo so woni age se wo so course nya technical university sane ma na ye sre etiefo eni mo amu wie school emu na mo ye stakeholders the major stakeholders no e ye mu fie Lieutenant K. Dr. Yabua Esiama wano ye senior lecturer was Sunyang Technical University. For any affair no ababeka and why you go to a cow says Sompa 93.1 FM. Ya you mean Siakasian and San Babia will be an Igusua, ya de Emma Mostai be been watching Channel Susie. Okay, who Facebook wa aha a Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM what wa gentre and on Susie no by Igusua, ye beka Senedi Amamon, ye bekin kind a day Amamo Yento Sonian na informum consent from na openibia wabini pa ewo atimwafo madwumayem ya papa krado osaso appeals court judge Justice Dennis Dominic J eno de futuo command nua na judge for ne say edru ba bi na nsem ne bi ebeto wonu mu a eyo omfa nsusuamra den kasa nsem bi sa no a ebetu Ghana for Ghana for besua de afrim Ghana for ebenya suahuno e de afrim no enka yentwa na bianka Sompa TV say na enka biaso na manse nyina ehwe na Sompa FM so nam so na manse nyina etie na omosa ehwe ekoba ne sa no a afutuo nkete omutimi fa bi firim na asuade nkete bi wono mo a omo etimi fa bi firim a won koye sa mfom so no a ebi asomasi ye no a ye de na akogina court a court udi na sam ne atutu na no ye busabusa nsam no sa mfom so no won konkoye bio papa de san sam tujwa bra na annual lecture
for humanities ho ekoso e Ghana National Academy of Art and Science and ode sansemi koto dwa se baby agina sese no adesua amanfo fa no chesemiamia hudo pi enkomodiem obitimi sua de edifrim entokwa konkura na ayeko no obitimi sua de edifrim enti asam kokoto agagefo anim te se bi obi ese woni ne yiri jai anaso obi so woni ne kunu jaye na sa asam ne ye twa ne TV so ama mansa nyina hunu a sani asam ne die ne si ko sani agagefo ne si bom nkro sani ye si tutu amanfo no fa no amanfo timi sua de efrim sabe na odu sampemprenso no e na wadiem na se bi a wade jaye kura eba obetimi sua bibi kakra de efrim na aboa na mana timi akonanim se ye kro no kra so a eho asam bi e kokot na court no tena se na si ye twa wo TV so a amansa nyina be wo sa so masi wei no okoye ya na asam ne di wie ye wo kwakodam eba ne se bi amanyosam so a na nkanam TV so sa ne ba se ye no na Sompa FM nsam twefo pensmedu kata remrante ye ne se otemafo ya kasa ye ntinsia montensu ne musa Ghana fo se omso mo se nie eba ye se mpempi no a cases no ekokot no enke de betu TV so se bi aka Sompa TV so na enke etwa mamansa nyina hwe no besia bibi de free mu ana omso mo de tu ye nim kakra enie no bia sabe unku school mpempi na attempting ne nya adwuma ntitambia anke ba life mu bia hwe bia no bia sabe unku school kura da ultimate asem we ya kan yi de chia we de anti ntitambia anke yin TV so de anke me kura me de anka senya ho kira asem de anka asem bia ni court bia anke ta ba TV so anke mismeka se nsem de hia se yiba nanka manfo ye futuo ma manfo nanka ma amanfo hwe batije de wo ni se nsem a ye futuo mu nanka me ma ba nsem nyina na betimi ya baba nsem de nke de tite fa ne ba man eba bonti ma manfo hwa ke be bo amanfo ma etu amanfo fo ane de enye adwuma samra ne ye adwuma anka o se yiba mo bia hwe bi wo hwe bi no so a na wo so tie ni e ka no kore no so na so no kore ne nya adwuma na wo be da agohwe unya da ajo kora nkohwe unya wa adwuma kora nkohwe because no kore ni ho wo sango ade amra no kwa ma because your tigana ha na president mu ya be ka se mashi excavator machine do open van court obi jine court wonim se Ghana ene dia timbra na ye ani anya adwuma media meka no for when am tie so open president so emra no bi ani wodi so media meka no that's o mawe mu ni skale ya waso mo tiaba meka no about your TV so no any panya adwuma ti yibi bia o TV so ni panya adwuma obet tinasi o nya adwuma no ho TV also do hiaba Observe enti we eye futu ekọ edema Ghana man ne yatemu adwuma no eye se Dennis de ma de nuano ma judgefo ene yetisi montre so ne Ghana fo binum kodi nkomokobu se enka beye won besua de afrim omunu se beboa se bia asem bi da court se eye asen of mra se bedwani ya yese okuta Ghana passport no sa sukuta Canada passport ya nasemi ene ekọ court na court ka asem ne wia NDC fo be kom de enkom MPP fo so ba be kom de enkom na Ghana fo etirima ya prekese ne enti asem say ye na da TV so a ye nyina ye ni coach wi say unity asantamo na esem enti asem ne nkwawie ye no ye nim ba bi ekogu ye nya se bia MPP fo na e ba be kirem soronko na NDC fo so ba be komode e de ato ba bi enti no ene ne Ghana fo bi no kodi nkoma e bi no kra che se kroma se de uni sika wasem nuru ba bia enti e ba TV so anke be boa pa ye kwa mano so na ya kwa kodi nkomo na ne ya tete chese abusuafo mpanyifo ka sembi wo se wiasim de oboso ofo apeto no won suro temu da okwa bi yaso na ne pa bi no so oro madwen bone adwom tirim sa tadwe won suro nyankopon suro ni padasani enti aso dan ya kwa kwatontom nyame kwa him nyame wo muo no ehon nom kokobọ koro no ye kwa wofo ase kokoben eno wasante bekwa ya sante mantemu eye ne ya tie kire mu se akronfronfo mamoyefo bi akobọ awura sodinim yerim se ka nyame yadmo kina de ye maame no won moda ya nka bedru won obi ye ko hye fita akwa him wozana ama bibi atumi akoyie wo mo koye wakọ wia nuoma wa so dem nyina ma curtains kora wo ma se wia de aka ho ye kwa ne ni wo nhira ba justice akwakodi nkomo de afa enso aba majoy ya jo mame apom ya de nyanko padu mo boko na nso dom me ho ye pa ne ya tete na tese a chwe mu e yo de din kan no mame nche wati fo nyina na mo makwa ba de tete na ya sa fe
awe hosam kase na ese of fans ko Church of God ukuduru hodi asabede o masole dem ho eho ne nyina akonfo akwakọ wi nyina na ene se ene nwumre no mu kire so omukọ asole e de niema no koye asore nti bo be no nko no na omupon ye nti omupon no omututu omuprom nyina kama na omu nyina ekofie na maame ba ku bi ni fie e wa asole dan nchen nti anopai na osole ya wo pre no hu se ya bie gate ba ku nti no nim se e bi asole se nko na abaho nti of from no obi eni ho na obon kwantin ko na kese ko ye ni yafa omu keyboard kese ba ko ana omu Mr. kese eno so yafa omu yo ma sa tututu homa bi ene nemene bi de fa sore dem ho ko he eno de ajaje nka yenya wo ma na yebuso mu na we se nye de kan na so fundin ko mo se we nye de kan o ma di kan aba ho aba ba wi ania sa tam ne de na omu nyamfa gate ento asole na nto mo ba ye no omu curtains ni omu ne ema tensa so dem omu jiji ya we ho se mo omu fa je omu na egu so fa konya so ene no nkoda nchen emle bi omu sa ba nko omu be wi ne de omu antimi eno mo ko ye ne se eno ada we se eno ada be chen na we se to makọ wi asole fo ne ma no na obuame kakra sane wo ka se wenye die de kan ya wo mde kwakọbọ kro no na no kra de o mukwa kwa do mu se ja wo mo nan esi sofo akonya so na ye no ne se na me anya bia ada asafo no wo mo ne akrofofo no wo groje bia na sese we dia maminka se me mint omuni akrofo no groje bia o tikromo no ne hu ni asem bia onu obi ni asem ne ho adwuna o tikromo okromofo nyina obi kansofo no asem pa nti omuni krofo bia ni groje ya adwumbone anka se ne wo mutire Jesus ya sofo we say sofo watuka okọ yi ombai na asem no aposifo abam me pa cha yakoyi anya kwanta aposifo asutre Jesus ya na mpanyifo kire sesei da ben na wo be hyase ahye nhwemu no ase yo yede ko aposifo no na mu chemse adwada o mbe hye nhwemu na na do mu so betima ye bia mu so tumi aye maybe say ya aya na konfo no wo ta target sika pa say sorry we die wo mo ba fode ya wo mo nya sika bafu ana say won mo ye nhyiamudie bi sika ba anyambia ye rasafo yi a wo ka ho asem akonfronfo akomu mprenu yi say na won mo dwumadie sitie wo mo ba fode ya aya won mo nya sika say nke koba sa akonfo krampo pe ba bi de wo mani a kira wo mbekọ ana ene de wo mo ba fode ya wo mo nya sika pa na asole nso enipa wo mu kakra to mo ba fode wo mutimi nya skana ade ba ko no so for puppet esine o mu busu go ma tu ne ma nyina egu ho eno na chi bia a secretary so transfer ho so mo ko ma ko tu ne busu nyina sa de egu ho enjaba enyamani kronfo enyamani kronfo na adi se adwuma no sana obi eka se eyemani kronfo sana obi eka so yenya hunu obi ase ono na aye sa de no aso de aso de yo ga kwa se ga kura na akofo na aso de mo de Sompa 93.1 eni nyawe na wo ofri abonten a wo ba na wo benya bibi antwene ni ade ga no ko ebia no mo de no sorokufo bia men ho ba bia na sorokufo no ban atete na wo be fa so wo be fa enhyira ma sa hwehwe mu no watumi aye amaye ehuru se bia ba no se de di kan no wo mkokọ fa ya no ma hunu so mo de ko sorokufo bi ho e na de to so mienu so sa mo ntete bibia sa da bi manene ma me nyantete bibia sa nti yegozo dia so to fom ye te bibia so a ye be mo atefo nyina so aso ate o mo ni adwuma ya da swai hello mini aba enti ma yafanfo wo fi de kase so na yan kanche wiase nyina se wa obi ba beton sa na mani bi abo efu dia dia ma bia unu se kwakọ wi ya twere o ma twere dina gu ho ya Church of God o ma twere egu eni ma no nti wo obi ba beton sa na mani bi ama ebo efu bia unu se o ma kwakọ wi nti no ma praise for aso ate mo na sabo bonyo ma no so bie ma ye simu ma ye bie ene ma no ayira ye keyboard kase ba ko keyboard no o mo se o moto ye be mfie miensani ene o mubusa enipo na kotoba ne wase ne bo na koduru 40 million ena Mr. Konso kase enso ba ko eno so eno mo fa no musa tutu wires bi ne homa bi efi free asore dem ho ya da se ene wadwuma power ye de amaye
Abusafo ne na kasa ye nhraba justice wakofo se kokobe ye no wasante bekwa heye na wabo ye mu nkyiremu akrofrofo ne wo matoto mani awe wo mu nsuro nyankopon nsuro nipa dasani wo mo nya ba bia nkobokro no se aso dem eno mu kɔ yi a wo makwa wiewia nneoma na yawo areho sam kra ne se na ano de o mu kɔ ye no o masa akɔgye o mu nan e de sisofo akonya so ora bia o mu ne sofo o manso ene de na kyese na o mu de ama o matufo nsem ene de ne atufo no se dan de no mu de agyanan ne gya na koso aso dem de ne da ho aba waso okro no a aso dem de wo de ko ho akopede yi wa tutu ne are no na wo wa so fa bi to o de yi ewurade nyame ye ne boys yaba nye awza for yan to so na yan fam nkonsem fofrom na pani kwanche for da kuma farms ya no e wa santemantama se na kofi sian e na de afutu koma mranche ma ba won titiru e no wo mo mutira yeye na wo ma wo fo tima hwe wo no mu a e do wo makọ university ya ba baibie amo ma betina fia wo matro application letter ama envelopes e wo mo area nyina ashoto no so mo nya isa suban no na suban no a wo mo eda ne die ne ye akwadwofo su ene ban e no mo da ne die no na na kofisia e ye nkoso hene e odomi abrabonten so o de sansemi to jawabra no ne Sompa FM nsɛmtwɛfo able to mic akra no wo kyerɛ sɛ university ne sɛ otiri ye na wa wo fo timi de uko bia ye wo niema nketen a usua edi free course kro no a wo kɔ akɔye ni mu e na course no a wo kɔ akɔye no kra ne yetimi kyerɛ uwia obetima ye adwuma wei uwia obetima ye adwuma wei uwia wankasa obetima sɛ adwuma wei ase enti uwia ye no sɛ sempa na sɛ teku a obetima hyase na nkakran otwedi ampo nyankrompon base yadom a ohata mu no nkomachi ototorobon so tonso ba wia obotantima ode jafa dum ebeton super guso ama de na wo hyase nkakran no ayekese ama ososo afa amanfo aba begu nyuma ne mu na wadidi amomu biadi nemom so wia suku na betena fie na do nsa hye odamene famu twi wani sa panimbo ne bia wayi from abone wa VIP bus sa ban na mfu adwuma eno nti wo tra application a ema envelopes a won potamu nyina shorto a na akwadro esu ene ban ena wodadie no na kofisia nkoma one Sompa FM nsɛmtwɛfo bɔ kakra nie megiri sɛ enem right ne maba wa ba no dodo na wie suku pon a esi enye adwuma nanso me hu sɛ enye saa na tie dodo na anye wɔn a ɛbɔ wɔn hu mɔden bisɛ me ame de me ho ayɛ mfɛso ama me hu bebree me yokuani a asukufo bebree ba practicals wɔ me ho na wɔn ba wɔn a ɛbɔ wɔn hu mɔden a yɛyɛ adwumaden ɛma me no wɔn kura bi kura wɔn mfiri hɔ na obi nso aba abɛfɔ wɔn sɛ ɔpɛ so wɔn ne wɔn bɛyɛ adwuma baako kura deɛ ɔkɔkɔ yɛ national service a ɔyɛ no 1 year wie no wɔn saa ma no yɛ 1 year kan wɔn bɛwie 1 year na agrek for afam asisi bebree etumi hu sɛ wɔn a ɛmmɔ yɛn ho mɔden no wɔn ne wɔn a wɔn wɔ saa problem no enti deɛ mɛsɛ ne nuanom nketewa no me ɔfa asefoɔ no sɛ sukuu pɔn no deɛ wowie a wawie ɛyɛ din ɛna ɛyɛ sukuu no deɛ abɛtoo so na mmom no ɔba wiase ma ba abɛbɔ bra obra na hyɛ aseɛ no sɛ ɔde adwumaden ɛna ɛbɛhyɛ aseɛ na sɛ wɔn de adwumaden no hyɛ aseɛ deɛ a sɛdeɛ tie biara no ebesi wɔn yie ma awie wɔn yie na sɛ nte saa na wɔn si yɛwie sukuu pɔn ti no yɛmpɛ fi adwuma bi ayɛ yɛmfa yɛn nan nka yɛmfa yɛn nsa nka deɛ a ɛna ɛda bi wɔn bɛtena hɔ aka sɛ ewie sukuu soso yɛnyɛ adwuma yɛn fi sɛ saa abere deɛ ne obi na ɛbɛpɛ adwuma na ma wayɛ wakɔ akosua bi wɔ sukuu pɔn no nti woba fie a ɔso bɔ mmɔden sɛ deɛ wobɛtumi ayɛ bi na ɔtumi adidi wɔ ho abusuana na kofi sian ye nkoso hene wo domi abrawo no akro no a esa so ye pane kwanche for da kuma farm sia no e wa santemantema se na futu a wode ma ye nuan mo mawie su apon no a ye titifie hwe ne mo se ye be botai ne kwabra ne tumi miatai aso bi a wo kose ne wa comfortable ade a wa tra application de ko adwuma me akwa kopa adwuma na efifire sam no nya asem keto a abusuan fo ye ncho so ye guso wa adwuma ye ene mu nsensemu na ekobi a ye from mo se anchoring Democracy Advocacy Movement Ghana and enei one more so many penny kwanche for that TUC no Dr. Anthony Yaba and yadwino won enum won mo nsem bia okoke kan sai and adwuma faketi omo hwe ne mo nsem penny na nado danko akufado and na ban betutum na so omo tumu a omo mpamfianfia bia omo penye eni inflation ne hwan no egina pepepe omo ko mfianfia se bia enyado omo begye dia tum na no ekoi se owura Yaba no aso onim ne wo keke bia yenko
na owura Anthony eye moke wono ena ekasa edema koi yene ne nkodi nkomani nkubusan se owura ya ba se mo kaye bone a ewo mu eye de hia opede woti yan ka ye mo adwo emo akwa ba eba Sompa FM so ewo kumase meje osum ni abema megiri Sompa ne ye oh bibia ye nyame adom ti ye de rade ase no bi bebusa se TUC penimpa Dr. Anthony Yaba na semu a okoka ye de senka obi aka ne se bone bia ni mu ana mi nyam befa kwanya we so achia watiefo nyina Dr. Anthony Ba nansen made oka nsem bebre aka ne papa mu but actually no oye interview bi ewo kasa fidie bi so ewo nkran na ne nsem a okaye no e na yehu se papa no sebi ni nduma oye no onye ma Ghana dwumayefo na mmom wakoye political figure bi a owa ban mu a ono momu ne nsem na oka no e kire se aban ne oye bia no anase akatuantumu na enkoye ma dwumayefo no or my reasons justify the reason why I say aban at the maye inti ye coalition against UC and Labor Union ye den sem ba bontia na ye patre no se motena se hunu sa se Dr. Anthony Yaba ni sunu ne baya woda na die no ase politics kakra ya ba me boa me pa sa na se eba se so a na ono so na na montuo ne nkoma a wodie obi beka ne se ekuo no a wodi omanim no mbembes ne bia wo mo esu wo mo de aba betu nanim ene wo ka ho asemo ye ntimi nhwe no sa wabra e bia ye yi politics ne de ato nkyene minua bema ya wo krom ha na aban de 4% salary increment and 7% salary increment. The interview no o guarantee you know. Pacho minya feedback akra. In the interview no o guarantee you know. Actually say ono Dr. Ba COVID-19 and no man o gina fakon. And negotiate for salary for 2 years. Me pacho ucheni me too pa. COVID-19 and no gina fakon. I negotiate salary for 2 years. Salary so you negotiate for 2 years. 3.1. Or say yare beche ninti. And ninti no gina so negotiate for 2 years. Assemble ye can e man ye. Enti ne papa mu anan ko sen ko ka na bia 1 year asem. Exactly. Anka wako baako. Ye nka ho de ni wie. Na wo si yare ninti se ne be ya niti no omu bi chi aha hia ha. Yare beche ninti. And no gina fakon eye 2 years ade. Okay. Dr. Banson so agitu mu se aban ma Ghana dwuma 4 and 7%. The reason is say Ghana aban se obabo Ghana for panie. Vaccination no. Onunti and oje 4% ni tumu. And the Samsung say mo kan say aban se obefa nipa 1 million. 100,000 adwuma mu but me nia be mam bisa say aban of nipa 100,000 adwuma mu ana Dr. Bansa so kwaso kan say aban enyusu ni executive power me nia be ma yesuma wo say ko na ko negotiate for public sector workers. You don't have to go there and let government use executive power to impose on you. Na je say okoye no wankodi ni fie asem wankoye dwuma senya because ye kasa TUC Ghana dwumayefo ye ho ni o Ghana dwumayefo ye wa ho de pa when it comes to negotiation because aban bia baba bia no ye ne tena table so negotiate but we koye no one some country say you can't go there and dictate to government but government rather dictate to you on this basis again ma we a good negotiator. Inti ye felice Dr. Bano onye good negotiator. Nen samina kan wo made nyina e kire se yenya nti ye se TUC for mpenifo abato no ye du nti e se o kan bibi e ma aso be ye campaign na so ne nkofo ani se ne be ya nkofo be hu se o ye adwuma ever since Dr. Ban e ba TUC penyin no ni nduma biara o ye bia no okotia public sector workers.
Enti mo fi say you replace nana. Mo fi say Dr. Yaba ne modern one so ni enti you replace nana. Aja nipa nankasa wo ho no me ye hu ne ho fa so bia. E no nye bibia ma adwumayefo. E na sisi ano e ko 2-3 years. Papa yin sheda nye bibia. Ukwa kan say ma wo si yemfa cost of living allowance yemfa nto. Cost of living allowance now also 20% yemfa ma adwumayefo no. Enka ye tatu ho na kire say emre bi beba ye be ye firi ho. Inti Dr. Bano bebre coalition against UEC and labor union. Ya can still down your upper soil no ano ye. But ade me yapa say President Kufuado. Why nipa nyina ni da so. Na wa say Dr. Bampo enya de kwempo a Uganda adwumayefo. Sesi ano ya te say transport ye betu mu 30%. 93.1. Ade chini ade say bia no niema bo na ekoso. Yakatu anu so ayatu move 4 to 7% no. Anu so nyegyina. Enti sisi anu. Ubisa Ghana adwumayefo anwumre ya obi afem o ministry. Osi nti sisi ade na yeka. Ade na yeka ma adwumayefo. Ghana fo ebre. Obi anka bi maye. Dr. Banso kwa na akoka asem. Ubisa anu so na ochire mu. It means he is defending government more than the workers. At this juncture, Dr. Bab don't qualify to be a TUC leader because when you're a good negotiator, because when you tell government to use his executive power to dictate to you, already what on one man, but I can TUC there. What the hell? My buy no quenya meaning, what the Maya no, and yet it is one fellow ya Maya, and then they are buying no entrance in the year, and I see a backward demonstration. There was a nationwide demonstration. Argentina Dr. Ban is no more calling for a demonstration. Oran to mo ke yada se bibia ni ebesa ba wonche bia nwumre yada se pa no adaja wanya dia mayen. Yo me da so mini abema. Yo abusanfo we yora Anthony Mokene ne na kwakodin komo no ye kasama for the mekua o mato den say coalition against leadership of TUC and organized labor monsemo Mokene na say opani no oda o ma no a ye friend Dr. Anthony Yaba no wokwa so okoka adwumayefo asem de ama wonum no moma da no hudua boni aba bonti be defend ya ban no na adwumayefo munsi abotira ban kra ni sika ye se kokase ye ketua nye enje ntutum ye nyo na wo ba be kire aban sika semu de akire ye ena nam so meku o ma charge e second kon a o mo stress ni manimu ya papa no mpede be bintina no mo mpe kokudufo bi mediti use no nyesa owura ne du o manimu a o ma ketua ne be koso afonfon se wan bi a ya pepa ho sa Yeah, Conco former my so na Afghanistan man no money dream. And no cocodu on more Taliban corner shall say the was shashonko. Any hubua to Maya, one more Afghanistan minimum. One more chomo say your bar now PM on Tensua. Anya rekurana wasen katani muibi zade baka se nuanu mo semi for one mu value mu gui e wo so ba wo gubie se wo ngu na opie mo nche so wato mra ye wo se mra ene wudi ne sane sane fata ahwe ye kurampo na wo metum de wakwa akotuma ma na yeye e wo Afghanistan man mi ye free na de kro no ababa ye hye e de amomman na sanhye ahodro enye na na esase afi apema hankona de okro ni mu no e na Taliban ko no ye adwene sanka wo mba ba hye ma so abedi ma so sane be ye a e ma fa die enampo se wonum tumi dia hudu kita wom no wom betumi agede afiri wonum nsam enti wom keke a wom ho 1990 ni mu e ya adwene sanka sanyo ma nyina ko betwitwa ma so na ne wo yoba wo nko suku wo yoba wo agade nko ana wo hye ho eno ache ni wo pia kwansini bu wonum aye ma wo pie nko honum omo ye sa hye no a enam so ma fi atwa mu December ni mu no e na wom ye de ba se wo yoba eni kwa se wo kwara mo tenten sa ba se kwansina duana num woni wo kwan se wutwa se kwa se wutwa sa kwan no a hyenkane a wotwe sa hyen no emrane ne bedi wo mo be so ni mu kete ahwe nwure se ba bia emrane da wo betumi de ato Afghanistan man mu wo mo che se wanyina no ye hyeye pampe enhya sonkwa wo mo de gu akwa mo sane ye be ya ema fa hodi ahodro kita wo mo no wo betumi atete nioma so ene se ne wasade wa hya sonkwa ba se ma no wunia wo pie na nkatani mu nkata wanim asanke yete radio so sei e wasanka magu veli na ne na mani nko na nkrofo hunu wanya sa na wono so mu a emra ye wa
Afghanistan mani mu no enu bedi se ne se na efata Cause enyina we so na anwumre nsamo ebabo no de besom ye tie for wo Sompa 93.1 FM so ne yemfam nsia sei na yen soso madwumadi aka emeto so emam anwumre yesamfo ye kwaku asante ye boa aso pani won esan sebna nyina ma yen ma ba bia wo bia ne ye ba besom ye de timi de besom mo kuku avrenike jando ene mranche ne maba wa wo Sompa FM newsroom ne boy chidom ene ayi school fees oh one day my friend headmaster say school fees dia headmaster school fees the chinchin fidie no so de ma yen de ko Facebook ne we are sintinten fidie no so ye ne ye besom manwumre na ya bo amale bia bogamene akosia eje wakode ya dama se amamoniti ade hye na nyame yadma wo china eye Mother's Day enti ye ma mu nyina tiri nkwa se oba no de say boahima ayo manitiri nkwa yo manitiri nkwa ma mena da de nyina o ma onofo na o ma nkoda no so nofo ne de minya nom nofo ne me de ankoda de o mu no wo mo be han wo ne nkoda na David me no mo te me de mitua ho ka omzo mu kotua ka no mo gojo mo de me de metua ho ka we yesi ke eje me asem ketwa ni nya nom ne nya nom tina eza meta ho ani meta ho ani ai na kuku avrenike jando so se ne ma me Mrs Victoria Asma Jando o man happy me fa haji atrobu nkoso so bia emanyumire me kwa o me na me ai ma me Victoria Asma Jando so ozo man happy Mother's Day pa o me nyankopon hira won to nkonem na onana no nkitenkiti bi na o mu fie ho de kafra wai na kafra akwa again ne cause so na lu na kafra se anu lie o se den dey na kafra cause ya ko na menua ba bi di ne birthday friend Priscilla Apiejei dodona sanamrane se afia brefi o wa Grekenzima o se nyankopon ya adom akira na nyankopon de afi baako kanimfio ti mana ai Mother's Day ti eno osaso akwakoyo bay enti Priscilla Apiejei afia brefi happy birthday any happy Mother's Day enko emfa emawa Grekenzima na Prof Kwam so birthday Prof Kwam okay former Manson Kwanta MP yo Prof happy birthday ai nyame nshira ne pa MC ya homo so moto nkraba ai koso ya yankwa ebegie ne so yankwa I was up for your so so die di ho eto so